for Unconim dia wa dia my because I try British mu betie. Ya crado. See the wasam boy bra. And for some more intasamo hintai. Na ma honhom more ye sensa. Ma ye nante wasam. Yetimi abepie wo nche wasomdwem. And for some moon kwaje hintai da. Ma ye nyanhira. So the wasam sie o Yesu dimo. Amen. Luke chapter 1 verse 26. Over about 39. No, about 46. Unzada bi ameka bisa me awurade asra me. Me kana makoma mu se awurade wa ade ebe. Wa hyira me. Eno na me busa ho question. Senti awurade asra we wunim. Amen. Amen. Yanken kajo. Osinabosomi atoso nsia ni mo no. Onyankopon soma obofo Gabriel call. Galadi krubi of friend Nazareth mu. Nazareth mu. Ababa wa bi odamba berema bi of friend Yosef. Yosef aware. Ebusuye ba wade na ababa wa tinti Maria. Maria. Na bofo ne ba ne nche be ka asema wani nye wa wadom wo. Rade ka ho. Na komatu ne nsam no na odwena wo senchi abeni. Na bofo ne se wasi ma waninye wo awaya de abai wadomo shehonso ma waninye wo wadomo. Verse 39 on so say na enanimu ara Maria de awon hare sore ko be poso Yuda kurumu na okọ Sakaria fie koche Elizabeth na ba Elizabeth Maria nchia na kokwa no huri ne yam na onkonkono she Elizabeth ma na odene kase atiam se washira wo mayam na washira wo yefuma de na yefiri he se miara mewura ne ba me nchen yi na hwe wonche atwa masumu pe kokwa ne de ahosan huri me yam na enhyira ne de waje ade yefiri se ensem awurade ama obeka akire wo no bebem. What hands was it now odene kase atiam se washira wo mamu na washira wo yefrum ade awonso se honso yentia Maria ye yedwom na Maria kan se me kra kanfo awurade na magye nkwa Nyankopɔn ho na me honhom ho asane me sane me efise wahwe na fena ohia asetenem na hwe efiri ne awonto atraso nyina ba fere me nhyira efise efirisa wan hwana fana na hiem ne fire na de kra wonto atoaso nyina ba fra me same yade ai inshira ibusa obi a wa ha senti awurade ashira wo wunim. That is the question. Amen. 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 Ya kan shira ya ne ya dwen yasa ensira no obi wo sika sana nipa nimu no ensira no obi a wasisi dan wa anantwie wa cars ensira no obi a wa ma ensira no obi a wa factories. Amen. Amen. Nti say ye di nkomo a asema ya kan se Charlie my way nyame ashira no asem ketuwa wo he na atimi hu anu pa mi ko ni fie pa brusa bia wasi no tafo de no anya ni ketuwa ani abo akwa de de wonya hu ni o ba ko nso wa bua akwa se tafo de de me sape ye be jabi ya se abro hu ye me say amen. Amen. Ya na ya dwi nyina ane se sami wo sika bebra nyame ashira ma Bible yi ana ama hunu sasa anya sa na te. Amen. Amen. Bia disem de yan hwade bi wo akwa bi nsu tu ne ho. Revelation chapter 3 verse 14. Osi Laodicea woma
na Laodicea asafo bɔfoɔ no twerɛ kɔma ne sɛ twerɛ kɔma ne sɛ sɛ na amen ɔdansefo a ɛsɛ sɛ wɔgye ne die na ɔyɛ nokwafoɔ no Onyankopɔn abɔdeɛ fiti aseɛ no seɛ ɛseɛ menim nnwuma sɛ wonyɛ nwunu anaa wonyɛ hye wonyɛ nwunu anaa wonyɛ hye sɛ woyɛ nwunu anaa woyɛ hye nkɛ sɛ nka woyɛ nwunu anaa hye mpo ankɛyɛ na afei deɛ ɛsiane sɛ woyɛ boturo na wonyɛ hye na wonyɛ nwunu nti no mɛhwe wo mɛfiri m'anum ɛfiri sɛ wɔsɛ meyɛ ɔdefoɔ wɔsɛm a woka ne da bi ansa meyɛ defoɔ na wonim sɛ wara no ɔmanehunufoɔ wɔn sɛ wankasa wone ɔmanehununi ne mmɔborɔni ne ohiani ne onifirani ne odegyani metu sɛ tɔ me nkyɛn sika a wabere ho wɔgyam na woanya adeɛ ne ntade fitaa na wahyɛ kasa amen amen akoa no bu ne ho sɛ wɔyɛ defoɔ wɔyɛ sɔfoɔ o Laodicea asafo mu bɔfoɔ no wɔyɛ sɔfo yes wɔhu ne ho sɛ wɔyɛ defoɔ wɔnya ne ho biribi yɛ hia no saa na yɛ Ghanafoɔ adwene maame no deɛ ɔyɛ defoɔ ne mma nyinaa wɔ Germany ne ntoma ɔfrɛ nyinaa yɛ Holland nti adefoɔ fie gyae saa ka gyeme so amen don't limit yourself because you are more than them but you don't amen o gyeme so amen akoa bi kɔ Yesu nkyɛn ɔkyerɛkyerɛfoɔ pa ɛdɛ na menya ne manya da nkwa Yesu hyɛ no ɔka kyerɛ ne sɛ ɛdɛ na afrɛ me papa wonim sɛ ɔbaako pɛ na yɛ papa na dɛ na Mose kaeɛ ɔsɛ mmara no ɔsɛ oh mefiri me mmɔfra se na madi ne nyinaa so na ɔsɛ saa Bible sɛ Yesu dɔɔ no ɛna ɔka kyerɛ ne sɛ aka wɔ adeɛ ko kɔtɔn deɛ wowɔ nyinaa fa mahiafoɔ na bra bɛdi m'akyi na bɛnya da nkwa akoa no te asɛm a ɔka nso owura yɛyɛ adefoɔ yɛahode ayɛ deɛ bɛyɛ dɔso na Bible sɛ Yesu akoa no ka kyerɛ ne sɛ ɛden sɛ matumi akɔtɔn wei deɛ ɛho hia ma wode adɔso amen matrase asese na mahunu obi bɛtumi anya nantwie bebree ɛnkyerɛ so ɔyɛ defoɔ obi kaa bɛdɔɔso kaa no anya dodoɔ ɛnkyerɛ so ɔyɛ defoɔ obi kɔ ne kɔfɛse mu a obɛtumi akan $100 billion ɛnkyerɛ defoɔ sika no ɔwɔ dodoɔ gyeme so amen yɛka ɔdefoɔ a ɔdefoɔ ne nipa bibi ehia no amen adeɛ bi a wɔwi ase mu ha bia no obi onyi sika ntaade obi bia bi the moment a wohia court wei na woyɛ sika ade akɔse sa court kyerɛ sɛ wowie wɔ honya dabi onya defoɔ gyeme so kasa amen me pa cha what ase pa kyerɛ sɛ bibi da so wɔ hɔ a yes ka wɔ defo a anaa deɛ nyame ahyira no a ano no na bio Mary ɔbɔfoɔ ne ka kyerɛ sɛ wo a wadom wo a wayɛ deɛ aban wadom wo ɛtwi kasa sɛ obi wɔ ahohiahia mu na obi kɔboa no ɔsɛ ye wadome ɛnyɛ sɛ sika yi a wode berɛ me yɛnka na mɛbu ada wadome gyeme so amen ɔkɔpɛ adwuma ama ne ba wayɛ wɔkɔ baabi ɛsuo mɛtua $100 million ansa ne afa no ɛna obiara bɛsɔ ne nsa na ɔde no akɔ firi wantua hwee wɔtumi ka gye ɔpani wadome o gyeme so amen saa dom wɔ adeɛ is from above Mary adom no a wɔnyaeɛ no is from above amen ɔbɔfoɔ no ka kyerɛ sɛ wadom mfiri sɛ yɛn abɔfoɔ koraa no adom a te sɛ yɛnya wogyeme so a mepɛ amen sɛ Nyankopɔn ɛbɛyi n'anom asɛm n'anim onyam ade ama wo sɛ gye sie wo yam abosome nkron ɛnyɛ kɔmɔ
Oje me so amepe amen. Amen. Enti na me bu say say enti unim say Awurade wa hira. But you don't know. Unim. Ya ka obi a Awurade ahira no a. Ha ma me nka ne say. Ansa na wo Awurade be kan wafra ne ma no na wo na dum. Ansa na wo Awurade be fra aka ne ma ho no na wo na dia ban Adom. Maria when Nyankopon ni madom enye komo. Oje me so amepe kasa amen. Amen. Enye komo kra. Cheni bofo ne ba no wan fa sika na bere no. Wa mra na nantwie. Yes. Wa mra ne car. Wa mra ne train. Enye alupre no osesa bere no. Wa ma no hwe hunam fam. Bofo no ja mare ho akora na mare da so ya mare senge. Jama so kasa amen. Amen. Adia nyame de ba do mare aye nasem. Adia nyame ana mbofo no so de ba do mare na ere dia ba. Nasem. Oje me so amepa amen. Amen. Eto biri bia ho. Na nipa ya me mobo. Aye me nwanwa. So ye Kristoni na timi kase nyame amom yie. Aye me nwanwa. So waje Yesu Kristo adie. Na Awurade asem tium na still wotimi condemn ho se nyame wa anya de ban. Wa ma biye. Wonim se wo ye nhira ho. Ani enka wo hie Elizabeth ya. Enka oba kase wo nyame aya de ban. Shrawo. Mario what the asem keke asem was no de ma Mary na Mary nso gi asem no. Said the nyame di na asem ma wo nei. If you receive you become blessed. Amen. Jemeso kasa amen. Amen. And the blessing of God is not money. It's the word of what? God. Nipa bia will receive the word of God. Now this one, say nipa ne be yenshira. Jemeso kasa amen. Amen. Because the elbow on journey are blessed. When you get the pe also be blessed. The pacha what must you? Yes. Me try what dia ketua bi. Radio. Mary na eko. What dia asem na tena nem. And what is Elizabeth nyem and oko. Ochia. Elizabeth what to say? Hey Mary. Atwa so na bofra no hurigina. Won konkro fa Elizabeth mu ahinta somewhere da Mary ani nyamentam. Jemeso kasa amen. Amen. Me pata what you say? Ba ma Mary be ware no kura no won ka sa asem ne nya de ba. With Elizabeth is original. Mary was siraw e wo mamu. Adana Mary nya ya e Elizabeth si asira. Insira no ne. Amen. Me carry jam. Anya dia won nantiam pempem nyonko ni wo. Anya dia wasi dan anyonko na. Nya president nyonko ni Kristo ni. Amen. Me ba ja what you say? You are more than blessed. We are more than what? Blessed. I tell you. Nde me jira hoy. Ya makantra me se medi. Because me are more than ye die. Would you so amepa amen. Amen. Tell you, Mary, a radio shiraw, was shiraw ma'am. A mirror won't see a time as someone. I'm a friend of them who sang sorry. Of a man so batojo, Macra, come forward. No, my Jim Quinn and Copa when I'm home, a son. The friend of the crowd want to show baby we are say. Abacasa Mary at the other. A dear no one marry wha. Well, yenshira. Now, one so down a wall wha. What's the way you're poor?
Adana Mary Nyaya, until we yanshra. Nadana also Zion near which you me when ya. Let's walk on what. Didn't push out questions and Tinyamias we wouldn't. You are more than blessed. Amen. Was show man a bushel. When him say Peter, and can't say Peter by Shra. A rather catch a petrol say Gua Saunuaha. Just a word. Peter and so air canoe was it one no more 70, may good be your idea. The old son of Petro, Ababuman Patano, not one number seven son and side. And there are some of Petro Gideano, and a Mawayan Shra and Yam Patano. Amen. But what does it? The word from Christ's mouth, and my Petro by rich. And Yam Patano. And Patani, the Odia dances with Jaho. Am I lying? What you must swam amen. Amen. It is some tissa, or be preaching with a dear, with a coverage, one limited. What do you want to low class dress a woman who cries? Yes. Dress in Yamia Samanyari In two, one limited, or disgrace you. You need to cry. You are more than blessed. Amen. But what am I saying? Because yeah, dear, a radio salmon and saka. Hong Kong, and a Tinina consider by we are still we are. Amen. Amen. You are more than what? Blessed. What am I saying? And I'm just saying. Just you. Amen. Amen. So a dobribia. Namus will be Shadam no Shia. No, I am mobile. Ubiabamu tun crassinum. Minkum fear dear. Oh, how power da. Metima, my woman, my commercio. Say, me fear. We're crossing me. Enkobasia mekaya masaba unim yesuntia ana de oyan hira no ontumu yes osoni asase yefo no oniumu yes jema so amen amen wana so ya defo acha ya na je nkwa no wana so ya defo so what trust amasia wan kasa ebe ma ugidie sipi. Amen. Na de wonsusu sa ye wo de na beba ba ye wo de. Amen. Asekere ne sa nyame obo soro ne asase apo ne de wo m nyina nuoma wo wiase nyina ye hunu no eye sa nyame ne dia sa nyame no atimi mu sa nyame no ye magya sa nyame me ne na koba yes denti na me ba fra me ho hiani awura honi. Don't limit yourself. Jemeso amen. Amen. Enyu ntumu da. Ya kan wo ma awrade ahia wo mo a. Enye wo ma kan sika obange ho. Enye wo ma sisi dan. Enu ye wura. Ye fra no yenom. Me se ye fra ne say. Yenom. Ye fra no sumina soade. Bola. 6 seconds. Eye bola. Jemeso amen. Amen. Ye kan obi a wo ye nhira. Obi awrade asama wo ne Yesu Kristo ya de yaban. Atinimu. Amen. Amen. David kasa ye ni adoye bedimachi me nkwa na nyina ye ni adoye ebedimachi me nkwa na nyina enkyere se wako nyina na sika di nachi na apa no David gina ho what does here yes ye ni adoye bedimachi me nkwa na nyina ye ni adoye me kire wade o me nkwa me kire won yoma mienu o kan yoma mienu de oye nipa ye ani Kristo ni wo ne sore amen de oye nipa adoye ye hon konkro amen. What you say? David atoso na nyankopon di animu. Eden said David abayira. Obadema. Muma yantwe yagire nko wiase ne oma ho sa. Eno na yanhira. It is never true. Enhira na onde. Amen. Jema so ka say amen. Amen. Nyeno kora da. Eno na wiase nyame de awie nipa.
Unika, Yamishra. Untalk, Unsidaya, Yamishra. Uniko Kwafua, Yamishra. Unko Canada, America, Italy, Belgium, Holland, Maya. Yangobo Israel, it is never true. And Yano Kurada. Jamasoka sa amen. Amen. And Nipa Radi Yesu Esrano. And Nipa, what the Abayu. Amen. The Namaka Satra was Zayoni. Sasa Bubio Sancras, Samano Jaika. Jamasoka sa amen. Amen. So when you say Radi Esrawa, and there will be a swatram one so hard Yabai. Now, I son of Radi Esrawa, no one Tomo. No one Radia Nimo Diabai. Adom. Amen. No one Radia Nimo Diabai. Adom. Ah, make it now. Jesus say, so one throw will be a 1 to me Diabai. The Pacha what you Yes. A grace, a Adom. And I'm a Christian who Nipe will be a dorsal, but not to my soul. And what pickle, Sabra, never can in Sirah. Jamasoka say, amen. Amen. And a friend of Chrono, so holding. A move bonfia and negative things and cast someone a man cost one to brush. No, but I want to be happiness. You tell me I'm come to me, I'm Yashram. Why I want to ask you was Shrami to the minim baby in Sanacoca. Was Shrami as a trainer, sir, what don't me? Well, whom mob. Yes. One summer Janam and Anonymous on Sumo, the Mumbu who are Doswaman into a bad dumb. What the years to Christo, I are dumb about dumb. Amen. And one number Christo Moon sounds so hard about a Sirame. Because there was a time, Nami preaching Kejiptia. Nami home singing, I say, I'm professor. I feel my yam in Yabi. And I feel me to Odina Kaka Woma Wosika. Amen. Amen. Nami Yababina, until me call Cosipo. Now, Missiano, New Road. Nami call. Call them so penny, the friend is so far because we are preaching. No, say I saw the beam. Let me get a horn, I'm so Redeemer. No, so, oh, a dear summer, let me say, baby, Ada. Oh, Hemidi. Was the Kaya Pentecost need young Camboa? I said, we will feed them at Trato. Amen. Amen. And when I'm catching brother back, Wapia. I'm Sapia Yanko. No, say, I don't so Yanko. The other day, I need a corner on Concro Catch and say, why some yet the phone I make costly? And me and the phone coming down. Your baby now. Oh, Jim, so I'm a amen. Amen. Your baby now. A dear man, I watch him, and I'm a frocker. Some coach Sunani, we call Bricum, ABTS. And also many appear on you call ABTS. Because I'm Chiano, you give you a man you call Huno. I'm Chiano, so penny. Me Yamwa. No, so dear, one of them be pescato to horns. In Gramophone, semi horns. Nami pescaco to be Namidi ako preach. Or how many was a meba? Me boy, ye, mintim wow. Say, I know, can you not to put no? I feel me, Jinaquan, and I'm her papa, and I'm so penny. Who calls us some academy catch away. Until we are ready, so no may be a gate in a month. I feel me, the wood in them. I said, back then. Amen. Amen. She can eat parties up. I feel me see council some economy. We do me summer and also main road in the boom. To me do main road and me dinner. What do you my pajama to diameter my son and say, why so we had the four? Now what's that? Hey, we had the four say. Jamasoka say, amen. Amen. If I tell what you must have an answer. As I'm born, I make a true no. And then the Matthias, yo. And then. And then the Matthias. And the idea of a quarter passer. What was Christo Nibia? We Christo Niampa. Ah, hey, and physical name to Toho.
nisika no wo ye ka defo a onka ho Amen. odefo ne obi a ode ne ho ade nyina mu Amen. bibi anya de abai Here no. nto ka asem bi kire David wose me poso moa wo me na ntakrabo onam wiem ye me dia moa ewo ayi nkwayem nyina ye me dia according to Psalm 50 what you say me nwi na ntwini nam na me nom papo moja na sanka me pa bibi a mensra wo awurade bi aso ayedefo na wo obi abone na ntwie na akofa bi yan eye wo dia No dia. enwane miratie nyina ye nyame dia ana wo akofa bi na wo yen eye wo dia No dia. wo ye hweso nhwesoni nti na wo wu a de wo hweso bia no agya ho enye wo dia wo si dan kura dote ne blog a wo twae no eye wo dia No dia. nsu a wo fashi ye wo dia No dia. nti dan na wo si no enye wo dia susu tu ho wo ye hweso wo ye hwesoni abena no so abehu anu agya hokọ wo kokora wo nkai wo di me so amepa amen Amen. bibia ya urade de o na sa urade no ane emu ana ketekete ye no word asem be ba ta what ase ane ya de ne bra wo simple sa no sa me gira wona me kasa won sha abeka so asem o de sofo awu ana eka sa de abofo ni ko gina Maria nim aka chanse wadomo wo banyi nsa no wo babani no atune di Yesu obayi okase ne yefra no soso nyankopon oba no the same work and the Christ me be kan kira wo enhyira no obi obagye asem no ne asem na tena obayi nhyira forever and ever. Amen. That is the word. Amen. Oluman David akokora David nana David aka asem bi wo Psalms wose manyini mabo akokora mafu dwuno mihu wotene ni a wewu ma na sefo ya de abai So sad. why won the background to be provided uma what about God ni bada sani o wotimi didi ma obabi ya de abai nanu fosuo wo de a obaba na akopa mreke agu nunu fumu da Onye Peter. so awurade feedi nkwada Amen. nti awurade feedi panini me ka sem bi na akere wo awurade feedi panini always gini pa wo ya abofra otane ye te sa abofra what you say no ma kwa awurade control na brabo Amen. sa di pa no awurade de mock e be feed you Amen. obama wo aduane adia ade be kode aban enkwagye enhra ne ni pa Jacob nyankopon ye nani da so asampa na me ka cho sika ne twetanya nhra o enya nhra enhra no obi awurade onkonkro ya de aban ateni mo o gaza awurade wajimi Dabi. okasambi akire Peter omo kwa no omo jeto omo duru ana omo ajeje to buza azam cruise moto we yesu dana no hwe Peter ni to Peter ma ho no ajeto ana se ananafo no se ananafo no se okay yankona Peter abra emfatasi atue bi bet ye ntue bi jema so amen Amen. one wakaje Peter semasa boto ni sika bi anim no se sa na hu no boto na ekura ni sika bi anim mo se sika bi anim wo se Judas hwe one Judas nso be purupuru mu kire no so wura hwe Sikanim. sika bi anim ye be da na etu ni pa nso edum yensa Joanna ni kusa yere ana Salome mele madali mu nyina ka ye doso ye be confesika wani e dia betua wo mu nyi ye sika dia me yanku ye ba bi jema so amen Amen. one Petro ohwe Yesu hwe ndi no Peter koto dawa kokoto dawa anama abedi kan yi no no hwe ne bo skase wo yi bo Amen. someone transfer one di kan ye ne papa ye firi soro money transfer ono so kra de nya sika fun ni bi o e go Amen. agini kasie bi kakra kawo Peter chen no ya abeda ho obi a na bo na gold ni hye ho one oyi o se masa na yi gold no was yes some catch on say me to one me hie sika what you say no Peter se masa we am pon kakra bi nkoton ne emfa de akanya lies yes you Peter sa o se de wanya na sombu chewe Amen. jema so ka sa amen Amen. wo me na hie sika fa sika no come out let's go we can correct now
Me person na obi a wo ha no. Se wonnim dade a Awurade se men kan kyerɛ. Se wo yɛ nhyira. Amen. Wo hyira wo nipam, wo hyira wo mam. Yes. But wonnim through the word of God. No be a obi a abofra. No person who ni nyansa se enye degree. So free mmofra se hunu trosem no. Trosem ne ba mu hunu nyansa. Amen. Na de wakofa here. Amen. Matrese ne masese. Nti metu afa ne mahu ne nti ase nyame hye da wa man ko school. Kame hunu nyansa kan kwase akyinye babatam akoma. What the nyansa. Hallelujah. Amen. Sa nyansa ni o. Ani nyankopɔ asɛm. Sa me pese me hunu nyansa. Je sa me free me mofra se. Esua trosem. Ose so free mofra se sua trosem no. Eba mu ahunu dia bai. Nyansa ne de wakofa ne. What you say? One say we are sick. Omo se di nyansa na bobra mebo a. Wo ba da na di nyansa bobra bobra wunnim nyansa no. The man can be that. Say nyame nhyira. You are more than blessed. Amen. Jemesoka sa amen. Amen. Hey, obi waka o sika. Yare boni nyina no so na guo. Asekere ne so wonim nyame. Pete kure se ne nchance so ana ne pressure ba. Pete o. Ese nchance ne so kekra was ye. Omo ba. Jemesoka sa amen. Amen. Tonim sa urade ahyira. Nti wonim sɛ Awurade wɔ hyira wo. Sa wonim dia. Sɛ wonim dia. Ɛna yɛ ka kyerɛ wo. Ɛnɛ yɛ ka kyerɛ wo. Awurade asɛm a wo ho no nti no. Awurade asɛm a ɛwɔ hɔ nti no. You are more than blessed. You are more than blessed. You are more than what? Blessed. Imagine how me courtesy will be preaching prosperity. Ubedi ye, ubekwa brochira na nipa ne boje so na me wira. One me limit to say. Afa na ubedi ye na je so ni Jesus yo. Na se nyame asampa bi nya dia bai. Entumu. Me de nyame ase, Awurade atie me mpa ebo, wa hyira me, wa mama wo boa. Hwa no an kasa me bayi hamadwene. Na nhyira en hadwene. When one can say me buy a sword na nhyira na so nyete. What you so am pe kasa amen. Amen. But what you say? When one can say jato me japade me nhyira na de nyina ase nka bida. If you say nhyira e janhye no. Me pa what you say na say? Yes. Shoma, o ma so de ne. Uzi ye nhyira. Enti na ate wo no. Ade kabaye agya wo mo ho. Na ba se ko hwe nhyira. Nhyira na nkasa ho. And Shano, any the word of God. And Shano, any home concro. Amen. So when you are no, and Abacas and Manya, and Shira. Stati so bazayo. Nyame asem se na tumu. Into the word of God the man woje. Jeme so amen. Amen. Asamna ya de man woje. And now good is a software we are kasa. It is true. When I'm ready for Mukasa. Now so ya dia katetua. Asa basia. Nesi ya de droben to abanu na nsane na mabenu mu ba. Uko ya katetua no a ye hu droben. Akatetua na nsane hu ana mabwa. Na droben no enka hu nkofie. Media me ya droben awrade nsane na memu ba. Nsane ni pa obanum bie. San and the Holy Spirit. When you are blessed, and Isaiah said, a brilliant basso of a man of 10 tons and the mark of the Abbey. And to him, saying, I'm yes, huh? Win him. I don't think so. What's what he can say, Hunupai? He can say, Hunu. Jemeso, amen. What can say, Hunu? Obinim say, me derade ase, so asema no nyam, odi me kunu na me susu da se me kura menye kuna ware. Yesu Kristo adumti, wa ma me kuna ware. Me derade ase so wa hira me. Adofo mu nyame na me nka se, ha.
Ave nipa no ogina hada ase be duru brebi no no ama cheche si na afono so. No apai na no na ni ba ko ayeko. Na no hona fra na no. Je me so amen. Amen. Nipa no ogina aka se nyame ehira no. It is never true. Who worry am kan kire me say ye nhira. Yes. Je me so amen. Amen. Aya desoa. Ah. Eni amane. Me kan kura na atere o yesu ni atete. Makasem. Open nhira kan a woni Jesus. Amen. Me so woni why? Jesus Christ. Ah. Me asema me kan hia no so. Wonya wiase agapade nyina na ahwere wo kra. Ade na be mo ahwere wo kra. Asekere ne se Nyankopon asema be lead wo kra. Ama wo kra nya dan kwa no wonsa anya de yabai. Anka. Mama ya so trosam ni mu ye. Ya so Yesu Kristo mu ye. Oh. Because am na me ka tro. Obadwema jaba mu buo no. Amfa wo ma wo wiase na ya piri ye no mo no. Antoto ho. Because I was so wo ani nipa was obi ani brew. Eni kwa so ani brew won na wonantwie emfurumu. Unsa samse kan was ebi comfort ase na. Ebi kamfo anantwie aponko. Na ya de aba kamfo asafo awurade. Why? Awurade na wonya no a ene wonya de pawo. Amen. Tememe na mo mani je. Jeme so amen. Amen. Mani je o. Mani je. Efisa ma fade ye. Ma fade ye. The pacha what ya say? Pa. Sa na won so wa fa Jesus dia. Wa fade ye. Amen. Jeme so kasa amen. Amen. Efiri na kuri me sew. Me kan ko de. So one talk ada amane nya wa dwendwene. Won si dan da amane nya wa dwendwene. Yes. So urade ne pese yenum o ma bia o de be ma wo. Wa ma bi kura no anya wo soro ahenie na afa. Amen. Jeme so kasa amen. Amen. Masa obi wo sika. O ka kire Peter so owura. Jisika yi. Ne tumi na amode nam amode ye adwuma no. Bambi. Sabra no so no already Peter hunu say. Kobo de sule. Ba kokure ni botonum. Kobo de sule. What you say? Some ponda makura nya de yabai. Na no botom. Wo yisika no waka no we owura. Wonu yabai agye na so hwe bi gu me so na me so nya wonders. Wo sika. Honam fam sika. Wo je me so amepa amen. Amen. But wonya defo. Be ba cha what you say? Wo di sika koto ha. Sika temi to bibia but ento Christ. Sika nton kwa. Sika nton konkron. Petro hwe ni no say hey. Jama so ka say amen. Amen. We are trying to tamfo. Jama ka say Nyankopon tumi ye di sika na eto. Otwea oni sika nyina monyera. Wa yira ya kuro ni mo ma hu ni biu. Wa yira voice from Peter's mouth. Mama, Papa, Sanna, Awurade ahwia se kakrakai. Na wo frefre na wo kwadwo mensa. Ya badu kwadwo tworoboa. Amesa. Ane maame adwoane. Ni eno tabu a maame adwo afodwo. Se Nyankopon timi Yesu Kristo akaka nani. Na sawo na dom asoso a. Ada na chawo ye. Minima de kodi a wase wodwene ho. Me meti wo me hye. Menya sika anya bia me wo Yesu. Ye nhira. Ada sika nhembotom na me dress hye Yesu anmonyam. Ne ma mia no. Wo hia me a eno nko ne wakensa me de to fom. Me mu ahu se me inside ni God no ya de abai. Ho. Amen. God no wo ho. Afena me kwaje wa yira akopete madwuma mu. Ade ya me kopeska me ye jimfo. Me ye kurasini. Rapa ni kasi ankosa na me sa ansa na besi dwuma sa no. Me ka madwene mu.
Oh, to me come and be betom say wom. Nam dia sana men sabre kura minima de kodi entia. Osa. Mesa. Once you will atwene ne bo kan wiasefo no. Onye duru ne ade nwuno de gugugum bo so no so agiro no. Gugugum. Asano oni no anso ayade aba. Osa biye. Wiasefo no. No anso obubu bunumu egugugum. Alwasi osa. What you say? But me tira wa mo sa no. And I'm trim my dream kwachi. Dem bu sa no say. Me gina ho. Me yenhira through Christ. Yes. Awurade adom. One will say this here. Hwa wonya awurade anim adom a ba bia befa bia adom ne lead you. Amen. So wonya awurade anim adom a enhira nso ka ho. Amen. Jeme adom ne di kan ba. Na adom ne di enhira nso ayade abai. April. Amen. Jeme bu sa no na me man ko school. Man say indipa dom we egumase. Intellectuals, for doctors, lawyers. What will say this city? Teachers, police, lecturers. Egumase. Me ya hwan. Me ya hwan. Manadio. Me tuwai me wuna me ni problem. Yes. Me wo baby pa me ko. Ako enjoy. Enye jo fe o. Tell Kalana me nya no de me ko jo fe o nua. Okojigu me so anya de ketwa o ani dade se me nsuo ne ya said ye to nyina na me so me twamanum no ano ya anya de ketwa o sa ba na do wa ji cho takrama che na se jo fe da so wo so eko odi opa ne dade na wudi ye nanidi se wa mu na mpa obi me na to se jo fe da so da takrama so na ho eko Jemeso amen. Amen. Me cover be papa. A city of gold. Yes. Where excavator be me to. Excavator be me to. Aye kwan. What you say? Jemeso amen. Amen. Main road. Awurade na eyi wo de sika na eyi ne sika no kora ye kota ala me kofa so. Amen. Intimate ha na me ka se me nya defo a ase ne sai. Wo de ya entrance me kurom ne atemfo ase. E ho na mfire. Wo ti ase. Ana me wo gold egu me fie. Egu madaka. Gold aye adaka kase ba sanso ma. Edam me dem ceiling so nyina ye gold. Mempa me da so ye gold. Everything you good. And I'm a big kumasia. Enti me ya poor man. Masa when you say we enshira. What satia nante sikani nante. What satia nante what the 40 abe. Because we shira. Amen. Jama so amen. Amen. Me so adi abe. We shira. We see wachi. Yes. If you go there, ya shoda ye ko ukrum. Amen. So da ye ko ukurum New Jerusalem. Amen. Ukurum enemy kurum. Ba bia wo kra ye ko hona. So da ye na ye dia ba. Kan mu hu abonfia nka se hia wo da. You are more than riches. You are more than anything. Jemeso ka say amen. Amen. I'm more than blessed. May you more than blessed. Because me nyam ko fie kura ne de egu fie no. Me ntimi ni dana. Aya forever and ever. What you say? Asamene timimu. Asamene ayade abai. Timimu. Asamene yade abai. Timimu. Tiumu. Hon konkron no atiumu. Na me abofo obo ho ban. Wan kasan. Honam we kura ne ye nhira. Honam we keke no e ye nhira. Me pa what you say? Yes. Honam we keke no e ye nhira. For instance, Mr. Suit. The matter what you say? Mr. Suit. Obia we say software we are the suit. Se suit ni gu ha, o friend the software we are. Enye. But some the suit ni se na fresh software we are. Ensra wa me so no, en mo nyama wa me so no. E be ka suit. Enti so obi di film ba ba kan we ka say, hey, kan wa nya software hu fi. Je me so ka say amen. Amen. The matter what you say? Body way e hya sem no.
What the assemino be wurame mu. And I can come Bible na. What's one of what you should what the Christ show. So. What the Christ had by a shine. We are more than blessed. Maybe you know me say and could go the mean kabita. Nothing other catch him so be just some classes. Yo. Now baby be a brand maybe no judge me. Amen. Jimmy Soka say amen. Amen. Ah no be me butuna me catch them papa say we me here we are. Money transfer. Pa naba. Uboni din keka na hon konkre duro ho. Because you dey asem na friend me. Amen. Jimmy so amen. Amen. So na me boy Yesu din was high me din nti na me so maba no. E dey na menye. So ura me botom wa was twan onko na da ho. Pafo. Umpe we na apede. No. Me se wonya hunu say wo ye nhira. Ento toto ho ase. Da bia wo ho nkonkoro were. Da bia wo ka ba mu buo nsam. Se wo ho say wo ye nipa nyankopɔ asɛm wo ho. Na wo ye nhira de a. Jedom say efre na de kroi. I want to atwaso ababa nyina no. Ebe fra wo say wo ye de abai. Wo ye nhira. Jedom say. Amen. I want to atwaso. Enu nuarma want to atwaso. Who of I want to atwaso na na want to atwaso. Amen. If you say wo yi wa fra busuanum ade na sama de abai. Asomo you are more than the blessed. Amen. Amen. What is here? Pa. That's what we see America. What from your suffer? The person by who name sa. Me ba transit ya kunyesi ho. Ahwe wanim sa. Se me wu ada no kura me pe. Afemi dire odi na me bɔ me na no me de na bɔ fo na say yes. Jesus no. Wonya na asɛm na wo ye nhira. Jeme so kasa amen. Amen. Obi ono tena America won ma me nsa wa America. O ma wie university. Wa fra me asofo. Me pese me na me yire ne me ma betra ofie ne ahohuru nkukuom. E hia wo mpaboa. Onuama ne ye ne be sie. Na me so opani wontim. O se jaja asofo. Meye. Mele ba dal di ntiri mi kwapepa Yesu na wonim ne obenya. Me fra America ba ye. Afei ye kasa wie na na wonkonkro so wo ne ma ye. Wonim se wo ye nhira. Jeme so kasa amen. Amen. Sana wo so dio. Na hu na wo nya huru ye ntia. Wo ye nipa kase. Wo ye nipa wo dim. Wo ye nipa wo som. Abusua na abusua hu omo nim nipa kura wo ya de abai. Wo ya. Me ba ta wo de ase. Wo family na kasa wo frim no bratuo. Ani ayeko omo nya huru. Omo nim nipa kura wo ye. Na sanko omo nim se. Nyankopon asem na wo nyam no a. Hallelujah. Amen. Woman ni bue te said Elizabeth and bue no. And wo hu ni se Mary en shira. And come so beka say yes, you will buy and chain. Ke ba bow down to you. Amen. Yan hwa de. Afunumu kura ne so nim fast one. Afunumu a wane abɔ ne to. Afunumu a yasa na homa. Ah Jesus ma ye kosan ne bra yan pepa ne to o. Ebini ne da so ho. Hallelujah. Amen. Christ fruit na ne so odi na si ye. Edi na si ye. We are saying nka bi edi na si ye. Na te sami ni pada sania. Kristo abetna me mu. Ate sami ya Kristo afratena me so. Ate sami ya Kristo de garment asama. You are more than blessed. Amen. You are more than what? Blessed. Mekai 1992 91. Radical assembly chira me wakra. Waka chira me se me ma unta de bio. Asɛm ne ba na firi hɔ kɔ nyina na metade. Ame ntiase. Metade wo so ma me ntade bi. Afɛ na me sɛ jama ma hunim. Ti da bi me ya kontra na me se hwei. Wo ha anu adwene kasa kyerɛw. Nipa de nyame nka hwe me se waka. Me ana me sa keka sa no. Me da ho na me nya dream na awurade abegina mani. Osema ka tro osema re ma won ta de bio ne brebe so. Amen. Amen. When me see 2000 mu 2010 ebegina me nta de. Mfie nsoni me nta de da. Amen. Se me kotata de anampaboa. No. Amen. Mumu sa me yere. O me kan me ho ani ma sa awurade ka tro me. Wo se me hyira wo, na me hyira wo yere. Na mama na ye nhyira. Ti asem ne yo.
ɛnyɛ wo na abɛhwɛ no firi sɛ ɛnyɛ wo na afa no wɔnyɛ wo dea ti da wɔsɛtɛ me ka kyerɛ sɛ maame musa hwe mfiri me wɔ na bibia ni mo me sɛ gyitom sɛ woyɛ nhyira deɛ hia ma wo sɛ wobɛ receive the word na wɔkeep ne yie gyama so ka sɛ amen hallelujah amen wonim sɛ God spirit baabi awurade asɛm wɔ ne God spirit bɛbɔ ho ban obi awurade asɛm wɔ no bi a God spirit bɛkɔva no bɛbɔ wɔ ne asɛm no ho deɛ bɛn fi sɛ asɛm no ho hia amen baabi ɛtu gold nkɔ ne security foɔ wɔ hɔ yɛ guide dade ahyɛ fam gold wɔn bɛma wuram gyama so ka sɛ amen nti sɛ nyame asɛm to mu a you lie wɔwie tɛmɛ wɔbɛbɔ pɔ wɔ dɛ mete me kɛtɛ so na awurade sɛ hwɛ ɛna nkwasiafoɔ yi dwene ɛni o mada o mada wogyama so a bɛpɛ amen yɛnhwɛ elisa awurade asɛm wɔ ne mu elisa o awurade asɛm wɔ ne mu na hwɛ sɛ Assyria hene abɔ n'adwempɔ sɛ wasoma sogya sɛ yɛnkɔkye elisa mmara elisa nso ada ɛna ɔma bɛtwa ne dan ho ahyia amen sɛ ne so abɔfoɔ nso ahu nyame sɛ yɛmo nka mo ho na mokɔtwe ɔmo nso ho nhyia Gahasi so opi abɛdwo nso obi ɛdɔ a na ɔsa kato wɔ sɛ ma sɛ yawu na ɔsa de ɔsɛ asɛm abada bi aka sɛ na deɛ waka deɛ boro so asogyafoɔ na abɛtwa ho serious soldiers yawu Elisa mpio ɔhwɛ di no ɔsere Elisa de abɔfoɔ ne ba no na awurade abia na anim ana ayɛ de yɛbɛ gyama so ka sɛ amen why because of the word nyankopɔn asɛm yɛ de yɛbɛ ɛwɔ no hɔ nti ohia protection hello awurade asɛm wɔ Elisa hɔ nti wɔsɛ protection no wɔsɛ soma bɔfoɔ wɔn bɛ protect asɛm no nti wɔhwɛ Gahasi sa wɔsɛ Gahasi small boys are young katawani na menkyerɛ wadeɛ ɔkata nani wɔsɛ deɛ na ahunu wɔn na awurade bie nani wɔsɛ awurade bie Gahasi ani na wɔhunu wɔn atwa ho ahyia na ne gye deɛ mfra ntɔ ɔkata na wɔsɛ yɛ masa mehunu nkɔfo bi wɔn wɔ ntaban hallelujah ɛna wɔtete apɔnkɔ soɔ hallelujah amen wɔn nso atwa kurusu no ho ahyia hey masa ɛna de amaga ni amaga bɛhyia what you say ne nyinaa ne sɛ we keep the word we humble himself we make am asɛm ne control we make am God spirit to use no we gyeme so a mepɛka sɛ amen ɛnɛ awurade ma na asɛm nyinsa wɔ amen amen amanfoɔ ba mfie sɔfo nto wɔ na mesɛ mede wɔyɛ dɛ wonim wɔyɛ wɔ ha waba me abie gate ama mo aba me hɔ a koa no tum w'ani hunu adeɛ kyerɛ hwan amen nyamesoma do amayɛ kristo ni akama gyimi yee Gahasi hwɛ ne din ɔwana Elisa sɛ Gahasi brɛkyire na wahwɛ abɛkɔ akɔkeka obi a gate na ɔsɛ awurade bo ɔma nifra afɔ ɔmo sɛ owura ɛte sɛ na ɔsɛ ɛyɛ ɔsɛ mo hwɛ hwan ɔsɛ mehwɛ Elisa ɔsɛ mo nim akyi na me nkɔ kyerɛ mo Elisa baabi ɔwɔ aha deɛ mo afom kwan ɛna so abɔfoɔ no nso guide wɔn de okura abaa wɔde bɛhwe captain ne tirim ekura no sɛ yɛdom wɔ bi a yɛnnɔme no yɛdom wɔ bi a sɛ nyame adom bɔ obi so ɔde ɔpa ka nom yɛwɔ wiase nyina gu no so anyɛ dwuma amen gyeme so ka sɛ amen ka sɛ wo ne asɛm nua sɛ woyɛ nhyira sɛ me nso meyɛ nhyira gyeme so ka sɛ amen